Chame ose amwako ka to you Dr. Subio Kojo manfu the blessed and that's end the group Kwame Boatie Champo twafo yin ya ofon Chame but if you be see exumodi Eja ka je yo Yedro no yo sabe oyima wo antoa edam ebo na chese yo mo je dino o drink ensin ne yo na che ya saki e prebusu apanyin no ne fie mpanyinfo e won ne yemu za busu apanyin so onso akosa akonya yo dia ka se ma panyin no yesi wo mu nyina obi akota ne na na echi ju fre wo mu a we be ka se wo ha yo eji ya se ne antoa mpanyinfo mra yo adihye na akosa akonya no yo Tempo mra no mu hwe wo mu ya ya mo ma kire ya dwen yo na ho ne ya dru ya yo ye de ba se na no ne ebusa na oyima de nipansia na eche wode eyi ka ho me nsa ka ma ye nkro yo me ka se ye mpese mpanyifo ba kire adwo abra wo mu nim wo mu a akwasa akonwa no yo ya bobo wo mu din wo mu mra na mpanyifo hu wo mu no mu nkotran se ya fe yimu sa mpanyifo se bye sebele nim na fasa bi ise o ka kan na se bo hema so so da na na se ba pe ni fiance mo na chance na se bi be to so bi ya kama by wa chance e ba na se bi ado bu na se ba pe ni fo no e na se be ko mu na ko chance kam so pe ni o na ko ni na fa bi ne e ba na mo se be ja ko se ko ni bi aba so se bi ba pe ni fo no bia mo se be ma nana ti o se ma nana dia bia ka se wota na na echi na echi o ro se de bi sa dia Polifono, come much of money. The Muslim say, you say, and so what else about him? Everybody sent by. Actually, and I said, what I say, or was you Zumudi album? Then promise will come on the years here. We don't so many people, and as I said, I answer my own. So we don't have a young dear. Only be dear. There is a window back. They will say, Power, I was real, I was saying. No woman living us more once it began. So the pen one, and I go to see her, you are. So I don't want to cry. Ubudi, Ubi na mbele kwa nasebi. Yanye koso. To kwa chami. The mestre say, "Ni kan ko ba ko pe." What dem ye ya menya no. Ibi say oni ase oni o manya. Na wa twene de. Odaroma. Menya o nyina nti we fro o mama. Ano se de opera se no se ni ban ko ba ko pe. Usa na so otu kwani. Ono manyu. Ba mo twene de nyina wa, mo se do bo mu de. Ani didi e wo ho. Odaroma asensu dwa atwa. Ono pe na menya. So wo mu ni ma asensu dwa atwa no. Sapo ye ko ni din a muni no. Ano bu so bi na so wa. Odaroma ni na ipan bi odi kan kojo adubofo. Kojo adubofo yi. Kojo adubofo. Yawansan. Kojo adubofo bra. Yawansan bra. Odaroma mi kwaku owusu. Kwaku owusu. Mo mpanyifo no ka che o se mema ye bu edi ye ni mu na mbehwe mo yi ba kwa. Mpanyifo e ba se bo di mema se mo su bu mo na akosita ko na no. Mo do di anim. Kwabena edusai. Kwabena edusai. Kwabena edusai. Kofi ofori. Kofi ofori. Asensu dwantoa. Yabuache. Yabuache. Akwasi asensu. Kosi asensu. Kosi asensu. Adaroma ena kojo bonsu. Kojo bonsu.
na ɔmo nyinaa wɔ ha ɔde bu nso ne ba Honorable, edipa kuro ni nyinaa wɔ dwom. Honorable. Kakyɛ bɛyinbɔ na ɛgya kakyɛ otu wɔn ahu wɔn ade tiɛ no. Ɛyɛ atoa kunasofo. Sɛ wɔn ade hyia wɔ ha nyinaa ama wɔn wɔn. Wɔn mu ni wɔn mu nyinaa. Papa na toa so no. Wɔn mu ahu no. Honorable, ɛyɛ kyɛnɛ yɛ si ane. Ewura ane. Yo Martinia. Ewura ane. Ɛna ɛmina na no mɔ nkɔtwɛn yɛn na bɛyi nsa wɔm na wɔn nkyɛn yɛ adwene why. Sɛ ade hyia na wɔn nyinaa wɔn twɛn na mpanyinfoɔ no kyɛw adwene. Ɛgya kuta mpanyinfoɔ no sɛ wɔn mu bɛtua akyerɛ yɛ adwene sɛ si a. Sɛ kunasofo, ewura sɛ si a ɔmo hɔ ade hyia no a ɛba ha. Bɛtuma kyɛw adwene sɛ si a yi. Ewura dama bro ane. Ɛwɔ dwom a. Sɛ wɔ dwom ha. Ewura ane. Ɛni ɛgya kakyɛ wɔn mu ɛbɛsɛ sɛ nipa na mpanyinfoɔ deɛ dodoɔ bɛkɔ fɛ bi ɛde akonnwa no bɛma no na wakɔdi. Adehyia a mo atoa a wɔbɛsɛ akonnwa no amammerɛ kwaso bɛ so ma asɛm no na hɔ nkyɛ ɛsɛ etu na wɔn nyinaa bɛ dwom sɛ yɛ mpanyinfoɔ no mu to ma kwan ma mpanyinfoɔ no kwan wɔn akyɛ wɔn adwene nipa a wɔbɛtu na so atoa dɛm na ɔdɔkɔ no ɔdɔkɔ no ma no wɔn abɛ ato kuru sɔma no ado bɛ duru. Ɛgya wobɛtwɛn no wɔn akɛ adwene na sɛ nea ɔna ɛwɔ dia kuta yɛ neɛ mako obiara nkyɛn na adwene nipa mu nim wɔn mu n'ehu. Sɛ kunasofo no obiara nkyɛn adwene ma wɔn adi kan wɔn na wɔpɛ no. Ewura dama bro epɛbusuapɛni Kofi-Fori. Ɛna ɔmo di na kan kyerɛ kyerɛ wɔn sɛ wɔn sa na wɔn. Kyame ɔsɛ amoako. Ewura wada rombo ete abusuapɛni Kofi-Fori. Ada sɛ ndikuru. Ewura kyame twafoɔ hene mpɛ abusuapɛni Kofi-Fori. Kyame yɛ akɔ mpɛ abusuapɛni Kofi-Fori. Ɛnyɛ nkɔsɔ yɛ. Ɛpɛni bɛɛ ɛkɔmɔ di kuro bɛɛ Yɛti Kofi-Fori. ɔdunmɛnpa ɛdum ni nyinara ɛdum ni nyinara sɛsɛ bi ɛmusopa Kofi-Fori ɔno pɛ no ɔdawo. N'aba kɔrɔ sɛ fa Kofi-Fori no ɛbɛ na ɛnima sisi a. John. Ɔsɛ ɔde no kɔn mi baa yi ɔkɔn ama. Ɛyɛ ɔsɛ ɔkɔn ama. Mpanyinfoɔ no mfa no nkɔka nkyɛn. John. Sɛdeɛ yɛyi no ni na wɔne mpanyinfoɔ no nkɔkɔ ne yɛfɛ ne ti apata mu ɔba. Ah nana atɔ Mo mu ama no na ɛyɛ wura kasa wa. atɔ ma wɔ ha. Atɔ ma wɔ ha yi wɔ ɔdɔ bɛ bu. Mo ma ne mbra. Atɔ ma wɔ ha. Etie. Deɛ ne mɛma ayi ama no nti. John. Ɛgya wɔ yi. Mana ko. Ɛgya nti mo fa no kakyɛ sɛ deɛ wɔn ayi no nti wɔn fa no nkɔ yɛn kɔ yɛ mu ama ne yɛn fɛ ne ti apata mfa no mbra. Naima. Lando yi bɛ sɛ tansi na mpanyinfoɔ no ade hyɛ na ɔsɛbi ɔmo nyinaa pɛ ɔkunya no fo bi di bra. Ewu ama n'abɔkɔ hene bɛti di ne nyinaa ɛnkoro ne nyinara. Na mpanyinfoɔ no si enim bi ebi si enim bi. Esi obi nyinaa bɛ gyina edwom ha. Ɛma yɛfɔ di ne nyinaa kyerɛ wɔn mo. Enipa nkoro ne nyinara. Sɛ mpanyinfoɔ enipa enum a wɔn gyina wɔn anim ha. Ewu nyinaa adwa wɔn ekuro bi sɛ abusuapɛni Kofi-Fori. Ɛna ɔmo nyinaa Kofi-Fori ewu na ɔmo nyinaa pɛ no. Ɛtwa wɔn anim ha no ɛyɛ bɛ kasa deɛ ɛdɔm bɛkɔ no ɔdɔm akɔdɔm ano. Te sɛ ɔde sɛ bi ɔhema enim ka akɔnya no so. Ti fa no kɔ fie na ama ne akɔ aso bɛ kɔ sɛ pɛtɛm.
na so be o fa no yi ba kama na ba siti ado du ni na na du ado na ba bu ti mo ko fa na ni ti ya buru bana o fa bra na ti yi bra o bi o bi ya ni fu o ona mo e papa ebi mani ate papa asim kuma se me wura anmo a ani die no aya ani die mo so a ene asim kuma na ye hwa ne ate na ya pe ni abisa dede yi ani ani die no osebo na sekire dede no yenti ase yenti dede no ase na mansia fikese me be piem na dede wo hanmo dia na pese ani die aba wafa wada wa mamenya obla kakra wada ma brana no chechon ko kakra ada no wani adi ashire go hu me da se ya sam da ifia dia ne ayishe no no na nyame adalo ma asem da ba ha ye da akunya asem ye tobe antoa adotoa disi e bebe pie kotoko yene se de o se ana kufi ena fa ahuni no antina ma ye fi ni adi a ye de na kofi no no bi na epra akunya na na domine dos na kofi afa ye adotoa e se fa ye se probe o se adotoa na we o se antoa na we adotoa o se antoa na adotoa antoa kuya ana se se de na kofi afa antoa kunya nana kofi no na wa na epra kunya na mu ye na enkono mua ena ye ba ye pemfa hwema na ye ama nana kofi nti straight ye straight mame osusu fa antoa pacha ye fa ose ye fa me na wo mkwache ba cho se ye fa me na wo mkwache na wo me osusu fa antoa ani je ife ose ani je ife ani je de so fi kwasa ni fie aye abisha pa ni kofi foli meka na kofi foli ko na kofi foli na kofi foli die na esi wantoa antoa ohene no ye tu na dia so no chese bi a hwese ye benyo obi amna si anan ene nyame adawo ma na na se opomso osi ene na awotwe panfo ni hwe mu no na kofi foli ni yeyi no itine na awotwe mla no ma meshai ene se eye panfo ni abusua tena ase no ede beda kotokwa hene no nana oseitutu sante hene kotokwa hene se ene na awotwe nana kofi abusua sante hene yi ne emra meshai eno ni ani gie ye beda wasma me na wo me beda ala for ma me na wo mi ose ono de opani wada ma be nyan wa chichen ko maka si baba ko wada ma ye mo akaba be pa cho wodi ni se me de hakman na hu se shire gu ko wani ajepa efre fa ni je efre me de mi tira anto amobu me zongu ni se si ayi bushapeni wa madamfo nti edu se ye bedu akonya na otunu meja no kwan nti ama me ni aje se etime du ehini no odi ama bushapeni no onna betumi ahwe kuro no so nti nyina ni aje zongofo wan mu o nyina abacha na se ya som edi ama no ti bushapeni ya madamfo nti me ni aje pa se akonya no abeto ne nsem ti de obi ara mame wada ma ye mo akaba mpacho wodi o femi akuecha me bani bushapeni ele yeyi noro na bushapeni akwa kitwa wei se me hwede akwa wo ya na bushapeni mu abiti meka wati me bu bushapeni si kama akwa university no na hwe wo mo bi ara na fie no obi na dia kunya wo fie obi na akwa we dia wani akunya no kura no wani hwe obi awo school o doni pa me na nipa yese na wa akunya no a na nipa akura wa akunya no ho ye bushapeni nipa nkono na ususu se si ya di ama na kofi na enkofa oyo na bi amfa ko bi bia ama eni asundua ba se aha ye di no se ni ekwa kwa ye di ko wonya ho ye ti bi bia ama efo ye ni bia ama wo je odoni pa o ti ma wo aye miye oni di je nipa wo so kwa mi opo na ni ja se o so mbuti mo ja ni die enti mba pie sante hine ne mzesi asante hine ne nsam se twatwo ne nsam o ka twatwo sante hine se se sante hine
mpanyinfo no yi no sa te yi so panyi wai ya ni chi ba panyi so ni asem bi aka e fa ma no yanko fa ma no ente ne na woche santo ni se mo mesi bibi nchire aba be si bibi a che na na woche ye be twem na na woche na se awefo ene na woche de akua cha ma me akua cha oyi apan ma me akua cha oyi apan abusa pani ma me na wote ne nka no semfi adumasa ya wie me no Judi Mwache Semfi Edmasa TV Antoa atadwufo wa omate denne ipeja wo hene free so na kotoko hene agibia to musenya me yadoma ne na woche pepepe ye fane na mesi bibi mfantie no benya babunu ba ko hanom ye mompini ye ne ntwetwenkom wadawoma ye mo akwa ma Semfi Edmasa TV me bacho wodi bacho FM Boachi Kwaku Evans Boachi Kwaku Evans wo ye babunu ayinsam di ntina wodi akire ba me Antoa babunu me sanso committee vice chairman and ayinsam de ko ye ne de mekane say Antoa ya ti asem de efi say de ehwehwana oba de ne ayeyura sabi opuso wa ya ma ya no iti yeso de mekane say na me nhira no e wa de fefe de wa de wa ya ma bi ko yewura eye ofori ono ana kro no esu ya de esu ato no because obi bia ni white me de ya akoda no this yewura ofi fori nko a ebe di committee afi wa yi amuni me ba ohini sabi ohini bia ni wo ono ana bi kro no problem bia ono ana ya ma bia ni ono ana hwe de etotoma eti kro ne de na se na ya da sori na se ewura ese ono na me hwe kro no so ana se ati asem de eti me mi gina amani ajepa ya manage se woni agede a me ha obebrebe masem mi se twato no me jawa ma wokọ obi be bisa se babunu a wasi so edi ade na kofi fori aye edi amount edi ade na kofi fori eye amount enti a 7 preduasa wane wa shetuntum a wa ba be gina no obi be bisa edi ade na kofi fori aye edi amount akuro ubonye ma wa ye ni biso a kofi fori pipe say toilet bibia kofi fori na heavy sabe jana kura no afi bi yi sika ye jena fe ye benya no bia 3000 be to so afi ne be ye cost 12000 sa nye ma yo nyina ewa kofi fori ana esuda no ma ne de ye ma ye say o man school some scholarship bibia no na esu a de ko da no e ba no kro no bibia ehia ye e fa no kane asem ani bibia se kane bia te ko se kane bia sei biboni bia be su bi on e etu na ni mo no so ye ko ye ma ne na ti ko ye de e ma ye da e so ba nto a police station su ano mo ye ho adwuma nya sebe na na ye ma ne ka se ye ntwentwen so a kasa me kra bia ka ye wia ni sa ti ye wura ko bi fori de ene ma be brain wa ya ma nto aman a me gina as committee a metime di no dan se be ye se di ofru duapa no ono ne ye pia no babunu bi so hwa osesi di asem na wo beka se wono so sabi wo hu ohini bi na ohini bi ye ne ma papa babunu bi di wo life no mabra bo no to chacha entokwasem bi beba na ye entokwasem unsusu se mabu na aka wo Antoa kuro no mo pa tawantaw bi ankonko bi onum di asem na wo babunu kwaku buache wo gina wo ka kira Antoa mabu na sabi na wo ne mo nyaadwo di asem na wo ka de maka choma ne se sabi wo ye babuna de adro no wa won de no nim de na so de tai yewura kofi fori achi because say nipa na nkono na bepre so yi number 1 oyoyene oyi number 9 oyoyene oyi 5 oyoyene de autumn 4 sabe wotiko ko so beyi no ono ne yene eti say wo ye babunu na se sabe e bia anko de opa de meka che wan se odi papayo ani opene baji atum no asom no na se de odwunu kro no se betumpo na tima de atumpo na nya entokwa as politics NPP na o we ni awafa NDC na o lusu awafa so aja se eti de meka che babu ni se ye ko fie no mo bia nko ye de bia so ye hene no sabe umpo de eura yi na maya no eti ese so ye sume eura no ase bu eura de ese etie de waka na so sume eura kofi fori se de eura ayi maya na ye be da wasene wadaje me sume da wasene say ya pe ya de nesi ya na nano no pede kope ti de say me de America ni say obi ho be ya na nano ho be ya hia na free wo ma wo mu di na chi no enti me nkasa ya America ni say se ya ye koi no me ni me de be si wo ho ti ma sam pra kopa America say so ma pasa na nano sum to no a ye kwa wo ma sum due mla
fi se nya nipa ni bebre na pene so ebi pene so ebi mpene so na emomo ahene no sa ne ho beba tan afiri o ma wo mu di na chi se se ye nya di na si ya hene eti me stress anto aman ye ba anto ayi no wa mo ma shimdue emla ye kwa hu obi enko chane mpoa ye kwa hu obi enko di na to na na ye wo sisuai ye po yampo na na sante hene di amaye ya ji ati eti me ye nyina ye fro odo ane kuro ya na ye ko ye fanta na chi na ye mu amai no me na na ye wo sisuai maka to me sesa me ka to sesa obesusu a asamba akopɛ ɛna mɛkɔ ne nkyɛn akɔka akyɛ na mɛka ne ha na no wɔnhu sɛ nkɔfo na wɔn di n'akyi no ɛnyɛ wɔn nyinaa na pɛ n'asɛm wɔ di nkɔmɔ wɔ fi a yɛbɛhu na aduru abɔnten ne ho tan bebrebe na firi ya no ɛti ne sɛ ɛsɛ na yɛde n'asi so no wɔfa kuro ne nyinaa sɛ ɛyɛ ne de hyɛ ɛne wɔn mo ɛti sɛ wɔte asɛm bi wɔ abɔnten a wɔmfa nhyɛ ne mu wɔpa wɔmfa nipa no mu sa no ne asɛm baako pɛ na maka na no ne nkɔmɔdeɛ mu wɔnhwɛ ne yie na wɔnhwɛ wɔn a wɔn mu di n'akyi no yɛbɛda wɔ asɛm ame ne wɔda agye